Muntie anaya me 2 years. Gidia solo no by 1914 near Fair Watch Tower. No question. 1918. When Yakupon Nam Nedum so Emma Yama mi Jamfua and Quensha by Sen. Sen ye beya Yaura Yadiana or Penny Braco. Ebeji Yadia who said, or some noir, or dim sma or bofo handle, ebesin swa. And who comes she by and the American a berebawa. To me a year dinina church and said the bay of Bagia Dino, the Yere Aberwa Jamfua, or Beau. Na owo obawo bema sabe ni na yakɔ kwasiada muntie ne ye obawo bema na owo bema yemfa din no to Emmanuel sada no a yenhye homeda som ase membre da som tete ebae no ase ni asofo mpani a no mu woye mu because mbodin no a ebrebekɔ eti alanwat ni kunu besi ye na nabra akom so no omnom do omo starte wo aguna asamai ani ade omo sika pay enti na omo koye na mesrem onyame otumi ade nyina aye no e ma nkwanhye no bam e ma ye ma me jamfu a e wo ba oye bema mo wira fi a ene opani Emmanuel kwaku Emmanuel ono ene onyame di no begina me ehunu se meme da som no sa wosoma ubenyankwa eti eye 1918 no maame enyisan owo bema said the nkwanhye no akwakora dwon eno onyame de fa no so kwanhye no bem pepepe eti ebra aye na nabraku esol gina esol dem ti said na homede ye hie asema okan ne say moma ye nyina ye mom ni enda wanyame asese we na do e hoda amen gidi for ye nchi ani wanyame ayade enkwanhye no afa odifo no so bae no se ne be ye be giedi na me am ye methodist ni ene me dan yakọ me da sumu no enkwanhye no abam me yiri jamfu a wanyame aye na dom okoto ye no wa wo bokọ awo nya ya asunpiem na enkwanhye aye bema no abam pepepe etimu bia ka bio se ehu aye na do e hoda amen hon kokuru tumi agidi asore de ye adwumen na wo ye mpanifo no kakra bi so saada no na kra ehia wo nyina honhom kan obia ma obia hya se o kakasa horo amonsem kura 1918 ti said ye see him Pentecost as of some team no njembe said you know what you okro sa na see ye ani pa domo hie nyina ehuni anya na sesem esi sa bre no ene ye to asori wetin faith gidi mutie ne ye faith gidi na hade me ka na me wafa ase adu se banfo no wasi ntrase sa bre no ne ye frɛ chiribentua so de wo yale a wo nya duro maame tanom de wanye ni a wo yesa okobosu adanchem kyere no a wo twa no wo de sumu no etina ya safu yema ma kyerɛkyerɛ da ko meka ho ba kosema kyerɛ yes ni moja de di adanse ni kunu akwakora dwonom om na de asem no ekɔ ayigwemam tu kɔ ayigwemam a sɛ de yesum sɛ ye ebi wo ho emoja ne di adanse maame no ye hu no fu wode ne sato so wo bompa yesa obeyi no na ekuro na wu na twa no wo ho hwɛ ayi oman hene no mo ho man hene ode sɛ de osi asondan ekyeye no dem yo siam hene achem oche hene atefa ona ne bawui na ne wura ho osu ana mpanifo no kwase ekokyea na nkonkro yi kyerɛ mamta sɛ yehu asɛn kokoto akora no so no benyane okoto no so ohomigu mate no hene ba sorry wonderful my God is able eti wo ko siam a ba bi omosi bank ewo krotia ho no ya Sunday edikai ochima hene ene si kyeye na namu ne ho
memebehuni na menka nkwachi abiri ne ti nsɛm di anim momfa nsie ya na binom ka asɛm a na ɔmo aka asɛm na dane mo bi ka nokorɛ ne yɛni nokorɛ akyi hwɛ saa faith no ɛna Dr. Kwame Nkrumah akyi buzia ne bae ɛna ɔse asɔre bia register eti gidi mpani kɔ ase ɛkɔ register no na obi di faith no akɔ register ti na yɛ din ama yɛn ti mpani yɛn sɛ yɛn kɔ twetwe bible ti Thessalonica fo ɔmo no ɛhɔ ne yɛnya quotation free ɛ mompre nokorɛ gidi no nokorɛ gidi no ɛna ma yɛ fa yɛ gidie no ɛna yɛde nokwale no ɛbɛta ho ɛna yɛnya true faith obi wɔ hɔ ase gidi baa ne yɛ ne saa ne ne deɛ ne yɛ kɔntɛnɛhyɛ mekyerɛ wo true faith edi true faith no kita yɛn kɔ animu ɛbrɛ senior apostle Joseph Ampadu ɛne me mpanifoɔ atitiriw no kɔdaeɛ a memetɔ so enum yi ɛna me ne pani ɛne atrankonwa pani beni sanom yɛn adwene sɛ yɛnim sɛ daakye bi asɔre no bɛtrɛ eti registration a me ne wɔwura no ano ɔwɔ banka no ɛsɛ ɔde sɛ brako yɛ draft no wɔ me fie hɔ yɛwie no ɛne yɛ ba bɛto referendum ɛne yɛgye to mu sɛ yɛde international ɛbɛma yɛ tin no eti akɔɛ no ɛne ɔbɛyɛ no sɛ international no ɛyɛ sɛ yɛ renew ayi no true faith no ansa na kyerɛ no yɛabɛfa international no eti yɛde international no yɛ constitution no obi a ɔwɔ bibi akɔhwɛ ɛyɛ yɛdwapade a yɛde yɛsie dadaada na wɔ adaka mu afei ne yɛbie so ɛne yɛyi adeɛ ɛne yɛde yɛfira wɔkae a ɛyɛ true faith church of Ghana ebi wɔ ha secretary oh tora bi a me kɔ baabi sɛ ayɛ afa bi bra stroke international obi ankɔhwɛ constitution saa na teɛ bɛsɛ mfie bɛsɛ edununu ɛne yɛyɛɛyɛ Yes. na ɛdadaka mu ɛbrɛ a me ba pɛ me mpanifoɔ ni ɛne yɛyɛ sɛ yɛkɔ renew yɛ true faith no yɛkɔ ne nkurɔfoɔ bi akɔfa yɛ pipɛs no afiri abam de akɔto baabi frɛ wɔ senada ɛde yɛsie enti incorporation foɔ ayim na ɔmo de kɔhyɛɛ enti wo nkɔ Ghana nkrataa bia mu hunu true faith no ɛwɔ hɔ ɛyɛ ka asɔre ho wɔ Ghana ha da no ɛyɛ te sɛ deɛ biribi asi me so mepere kukukuku kyɛkenkran nyinaa ma ehu na mesime kɔ Kumase mebɛduru Kumase me wɔfa ase ni ɛna maa no kɔhu aba baabi maa me wɔde sɛn wura finiti yɛ akae ɛna ɔsi papa mɛboa na me so bɛgye sɛn meka akora mɛtɔn kɔpɛ din no ma me na oduru Akra ɔkɔhwehwɛ mu a na yɛ sɛ atam din di akɔsi te sɛ bi a company foɔ ɔmo baabi yɛde ɔmo nkrataa asɛm egu te yɛ krataa yi deɛ yɛni registered yɛyɛ afiri asɔrefoɔ nkrataa mu to ohun maa mi wie no na me da na ase na me tum botum hɛ wɔ ha gyae pɛpɛ Bible sɛ ayɛ deɛ bɔ kwa mu onipa de no company akɛse Sitere nim ampa. me yɛ na yɛ ne kuma tɔɔ na me wie na me se ne yɛ ɔba register ma yɛ na nka me pɛ international no ɛndeɛ me fa na asa ɛna ɔsi papa sɛ me ka sɛ me yama wo a ɛnyɛ yie san sɛ ɛsɛ mo renew krataa no ma ba gye tum hunu sɛ asɔl no ɛwɔ Ghana ansa na ne nasi ya no mo akɔ akɔyɛ mo aba bɛgye international no me ne secretary gyina so sikasɛm bi ɛwɔ ho no yɛtotoe awurade dim de ma asɔl no enti sɛ mo bɛka yɛ a ɛbrɛ a mbɛtena adwa no so pɛ yɛnhyia mu odi kae mampɔn nkrataa asɛm a yɛde bɔ abɔnten no yɛyɛ no True Faith Church International hwɛ ayifoɔ no evangelicalfoɔ no ɛde me kɔɔ court na yɛ nsɛm no ba a mo mpanifoɔ ba a ɔmo mmɔ dawuro ma mo nte ɛtina na anwinwi kakra yɛ aba mu ɔmo de me kɔɔ court no me kɔɔ bebree ɔn sɛ buku no ɛyɛ abɛn Bible nkyɛmu du mu baako yɛdi ne yɛgya me wɔn na ɔmo de bench warrant ɛbaa sɛ yɛbɛkye me ne asɛnkafoɔ panin
ɛne adwontofoɔ panin da na adwontofoɔ panin da ewura mu asɛnkafoɔ panin da bi na ɔno deɛ wɔyɛ hu me nua wei no mekuma ei metu hɔ deɛ frɛ sɛ papa obi abɛtena wo nkyɛn de nkɔmmɔ ahyɛ wo so ansɔre a yɛbɛkye wakɔtom ei bɔne bɛn ma yɛ na mefrɛ panin na ɔsɛ me so mu ofie na mesi ne akwasi pɛka adwane bra kumase meyɛntɔ nwura mu yɛbɛkye yɛn yɛhyɛ wa ne yere meyɛnhyɛ woatua no afrɛ nkurɔfoɔ no aba ha na yɛmfa na mowɔ a momeyɛhu mu baabi a mohyɛ ne yɛsɛ yɛn nso yɛnkyerɛ akyiri kwan maame bi wɔ hɔ de sɛ dɔte ɛda no na mehunu sɛ wiifoɔ yɛ nipa bɔnefoɔ baabi a mekɔtenaeɛ no amango bi ase na dɔtɔ atwa ho nyinaa ahyia me ne me panifoɔ yi ɛkɔm de yɛn yɛnhu sɛ nneɛma bɔne bi wɔ hɔ ɛna nkurɔfoɔ yɛkɔtɔɔ coke ɛne meat pad de brɛ yɛdi wie na m'ani so tete me ei nneɛma na atwa ɛho ahyia meka nneɛma wɔhu nneɛma korɔ wɔnsampɔ bere na mese mpani momfrɛ dɔtefoɔ mmra yɛ aha deɛ ɛneɛ ka yɛmɛkye yɛ nkɔtom ɛna ɔmotam mede m kɔwura maame no nɛ ɔbae maame bi dam wama maame no yɛ a wontam mmra baabi yɛbɛhyia bia mɛbɔ ne tim madara ase maame no hwɛ me yie ma nsuo dware na yɛdeɛ kɔda ne fie anadwo dumienu ɛne ɛlɔya frɛ sɛ sɛ yɛnwane na ɔmokye yɛn a yɛbɛdam first week second week na ɛbɛsɛ deɛ asɛm gye sɛ ɛdam 6 months 6 months mu a gyidi mpanin no yɛntumi ni mu anim bio ɛna ɔmaa so kuro gyegyeti hɔ na ɔmde yɛkɔɔɛ nti ɛlɔya kaa sɛ anadwo yɛnwane gyegyeti hɔ no sɛ wɔ hotel no asemanko meda so na memu odu kyɛn sesei yɛ mehu yɛn sɛ abu me zem na memu aku a awerɛho sɛm ni yee asuafoɔ di nka brɛ afei ntontom ɔmo wieɛ papa nti anadwo na ɔmeyɛnsa ɛna ɔmde kaa saa bɛfae yɛkɔwura kɔɔto dɛm mu a yɛn nkurɔfoɔ di konti baa ne sikae aba hɔ ne apolisifoɔ sɛ nkurɔfoɔ ni nie monkye wɔn ei ɛna ɔbaa bi wɔ kɔɔto hɔ nyame fa ne kransi yɛfɛ no mɛle bɛɛ no ɔsi hwɛ sɛ obi kum nipa koraa gafra ebi nto yɛ sɛ saa sɛ obi yɛ deɛ sɛ koraa owura kɔɔto dɛm mu a gyagye mbɛdi n'asɛm a obiara ne ho apolisi ne biara ne kwan sɛ ɔkye no eti mu nyaa mɛyɛ mɛdi wɔn asɛm ansa gyagye monkɔmra ɛne krataa bebrebe eti ɔfa yɛ constitution ne hwɛ mu na ohun sɛ ɛyɛ Ghana stroke international ɛna ɔsɛ mudi bɛm mabua mo bɛm ɛyɛ mo asɔl no eti ɛka mo din no ho eti mabua mo bɛm eti ɛbrɛ a mene me mpanifoɔ trans ne yɛkɔ adwendwene mu sɛ true faith no ɛnte sɛ ka ne bio ɛkɔ the whole world eti sɛ yɛamfa international no a yɛyɛ de adada no egu adaka mu no ɛmfrɛ a ɛbɛduru baabi no obi bɛte True Faith Church Canada, True Faith Church London, True Faith Church wei ɛbɛsa ɛbɛyɛ autonomous obiara bɛdi ne ho so naano Methodist ebi asim wɔn sɛ ayifuhyia bɛma ne bɛma nwale UK ɔbaa ne ɔbaa nwale Ghana Methodist foɔ kɔkran yɛ wɔn sɛ wɔn nya mo asɛm mo deɛ Ghana na mo teɛ mo deɛ deɛ Methodist Ghana mo nfa mo Ghana mo na mpɛ sɛ mo kɔ heaven yɛ de aborɔfo no yɛ gye tum sɛ yɛ bɛ fa yɛ ho na yɛ de asom yɛ som ɛwɔ UK yɛn yɛ wɔ ha yi no yɛn som aburokyire na mo wɔ som wei ɛyɛ nana brako na ɛyɛ tap root yɛ mɛdi ne yira da eti wopagya wɔ asafo sɛdeɛ wɔ aburokyire koraa wɔhyɛ Ghana ase enti wontumi ntena aburokyire mbɛka nkyerɛ me sɛ mɛhyɛ mpaboa dabi pɛntifoɔ yi ni apɔ ɛne ne nua kwan benisa no ɔmo de ba sɛ yɛn ma ɔmo kwan mu ɔmo nhyɛ shoe na ɔmo fa nkɔ asɔn dɛm
na ɔmo fa gyeta ne ntwene ntum ɔmo de twa adwom koraa menim sɛ mu bi nya bia eti pani sabre no me nam yɛ di for pani ɛna pani bi sa me sɛ de ɔmo de abani enti panisie no yɛ de ɔmo bɛka ho ɛna ka kyerɛ pani sɛ sɛbi ɔmo ne bɛba bɛsi aborosa koraa man a sɛ onyame asɛm bɛda ne deɛ mempere kyena ɛna ɔmo yɛ adwene sɛ saa de tɛde a ɔmo bɛte ɔmo mote mo ho a no makɔfa yɛ international de ato mo asɔre so mode a ada na ɔmo ba Ghana sɛ ɔmo bɛ register international no aban hwɛ krataa mu no yɛn register mo na yɛyɛ dea eti nnɛ munim a makɔ akɔfa me ntima dada afei ne me mpanifoɔ awurade nhyira Amen. awurade nhyira akɔ the whole world wonderful wiase baabi a ɛbɛte nana brako din taproot no ɛne nana brako amen amen eti ɛnnɛ ɛkore asɔre no sɛsɛi saa Ghana no so akane ne yɛwɔ no yɛama register general so ate sɛ ɛyɛ yɛataadeɛ ɔmfa nsie ma yɛn obiara ntumi mfa register asɔre wɔ Ghana ha True Faith Church of Ghana no ɛno so yɛde yɛasie bɔmpa abo nti onyame ahyɛ to sɛsɛi asɔre no yɛn ne yɛde kɔhyɛ obi ase o na mmom ɛyɛ dwapadeɛ Yes. deɛ ɔte asafo no onyame fa no so de baeɛ no na ɔyɛ Methodist ni na ɔbɔ Methodist dɔn ɛna onyame yi kyerɛ no ɛna ɔde saa ɔsom yɛ fɛ ne gyidi ɛde bae ɔne wɔ bi a ɔbɛwu wɔfrɛ mpanimfoɔ no nyinaa sɛ mebra asɔmbɔ mmra mpanimfoɔ no baeɛ no ɔmo to wo mu dwom saa na ɔpagya kɔɔ soro kakra obi sɛ no mu mmemmɔ nipa koro din ne ho nyinaa wɔle good fam na ɔsa te hwee ɛna ɔgye mu wokɔ baabi yɛsie no wɔ seam ɛnna a ɛmu no mu dwae bɔkɔ no ne fu ɛni hɔ ɛyɛ yɛnka pii akyire